to Ghana de Simama Yamamunina Hania Mama Kwaba Sonko. Aha SOMPA 106.5 FM across so ebre radio sense sama hodro yabwa no maimu afei ama hodro so say prem to breakfast ye boy de nyina ebeso mo kase bono efree ye studio so kase a ewo dome hanom say Watermelon Street no na enam SOMPA 93.1 ewo Kumase ayiko 100.9 so ewo Kumase hono madam for radio FB ewo Paris France Maino emo SOMPA 101.1 ewo Takwa ena Takwa den so eye SOMPA 103.3 FM wo so fabi ewie techima fo kromu ewo 106.1 SOMPA sunyan 98.9 so wo mo afabi ato apete enkranzafo na abai ewo SOMPA 90.7 ena afa domafo so etie ewo 101.3 uko mankesim ene ne mpotemu a eye Kingdom 106.1 FM udiko da no so wote yenka wiei aya SOMPA FM o afei oko abefo entintan ahodo no eso Facebook a ye stream live ewo ho aya SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no so aya SOMPA FM live ode wadwenchire no fa ho no mo breya ye beje ne akenkan ne nyina ede amao afei www.sompaonline.com ehon so ensem no ene official website ayaboabwa no edi egu ho no ma obetimi enya bi na wakenkan time heba mesha wo mo boa mo manfapom de ho nsem etimi akonkan wo mo ena ekura ye mu 2074 enso eboa ama ye na nom dudo no yasan akofa ede atunyarewa ahodo ase multiple questfo eba se wo dos ahodo no bogla proof ne niam ekeka ho a wo mo ena sesa wo contact wo mo promosidofo ni o wo mo na de yam vita aba edwaman so nkoda aduane prekopo nya bi ma oba no a ebetimi aboa ma niam ahodo akoye afa uba beverages fo nso ekura ye mu a ene product ni egumu a so to de opebi a ubetumi enya na wo de di wujuma ahodo wo mo adaroma awie nsema ahodo a ye deba nidimu akote ne bi ene se wo asante emantamu akwada wanya mfinhia no enso abamu a wanum kiremu se broni kurom eno no ewo eye batema ekurosi ni bedwane mu no wo to nsuo mu no nananom se wamu aya mamra ni amanye bia wase won sakan mu no besi sabre won sakan ba wabedu eni embedi mu nkomo da abrante ya woku ne yiri wie ye ku ne mabire no eka ho no Adabraka District Court ede no kwa remand kane opanyini abedi echire ya no oda GS ano din susue bi atodwa se ebetimi aboa se de be ya school placement ho nsensem no empenifo betimi aso ano ya de kase be piemu ewo Katu South mesini ni mo na mesini abarika chia ho wo bo amane e ka kire eye omo asebio wanom etumi eboa ma de hie fra mama bi so eba Ghana ensra hwese wanom hye no munye bibi emu Katu South for na IMF wo mo hwehwemu ye toso enum wo mo hyase kra ene ewo Ghana ha sei VR4 dia to just sense kitini bi enam kwan mu said ye beye beboa enche akoso modam no wo betimi enya enhyehyɛ sonku bi ebeboa amanyinam no wo mo asevi dodo no amadachi Ejumekuo bi a wanom so ensha abayase wanom eye nhwehwemu efa no abatuo mu wanom se MPP wanom primacy ya nyakopon ya domu a afia ye besim won beko no wanom kiremu se Dr. Brian Champon odi ade no beko runoff na enkrata efree MPP amanyoko no mu emumpanifo ba wo mo kyese ensemu a chama wontumi nenam wo kasa no wo se Ghana fo emaye ndie kra na wasasem kronoa emonso enkrata bi efiri Kennedy Japan na kachia ba ya wo kiremu esese empanifo ahodo mienu abronye DC ene chema wontumi no wo mo epe ensembi na wo mo kachire wo mo wo obi masumu nsem enkane opania no no oye agric minister ewo China Tang Rajian Sabram no ka say life improvement one de nakotu abusuan nsem no edoso afoforo bi eka ho ena wie ye de nyina esomo ADWOA ASARE enemidin mene Abena Bedu Adepa Kwofie enafi OBAAPA nana yakechi
yɛda se ye free original ye kase ase premtubre mu de asomo ne yefa sami enhyase ema asante mantemu eye arehosam endra ene beto montene se memene da no ensubrantam bi eto ye ewo asante mantemu na ensuo no wanum se eto kakra na agyae na agye na home ewo ma na asan jagum upie mu ewo abrepo broni kuromu a eno no ewo bantama abato empesua no so emu a ensuo ne to sa no na wanum kirem se nkwada no edwade nsuom enti no akwada ba ko a ono ya bemu a wanya finhia no enson ba ko mpaboa to susuan ne mu a susuan ne de kɔ no wo ye na adwe se oto ne ho akwa chimpaboa no so fofi antwata no adwade abam enu akra no yamane boni ba wa bedu kire mu sa fei ena nananom so wo mkoye amamra ne yamane na wanom ahwesese small boy no emu no wonsa ebeka de asie kire no ye kohoma ne so ne ene yamane boni ba wa bedu edi ensem no mu enkomo ansa na ba wa bedu ebeba no ye ne adehie bia wanom ekogunsa ene wo mu a wanom ewo broni krom empatam ho said ye wo mu asechi emu na besi sabre si wo mahu si wo mu hu ye adehie ni bi ensem ni yakob 3 times ya akofa akonfo ni enyina ba yitwa nguko nyina ene kusua ama konfo ya ka se yenko adoba bi si ho wo sha se yakọ akọfa adoba na se nyina akọfa sa amiri ameka se stay na yin hu no ndi akwa na oda wo nsuo mu ya yin hu akora anya ayi no France konfo na chance na ye kweside nti yama ni yechina no sa amra sa ba china dia ami aduma ebia na ekwa ya ma same ma no ene ne papa no kwa ne papa no ma kwa case ewo Boshan police station nti no mo kwa case ho ndi o ma kwa anka sa me teblo ni ko ma da kwa no ko school ene so o hye school an kwa nyina do ko school no kwa na aka no ofie no nya ofie sa o pa ne mfie no Abusia die na nani semu bi na wache semi mu arehu semi mu ede ache yen ba wa bedu yamani boni abahoma ne so ba wa ma hey yama wakwa ababio sesen akwa kosisen wanum ekire mu se enra na eye akwaside na sadie okonfo a wono ohunu nuemam etimi ye nhwehwemu se akwaside die wanom ba fra na nanom abosom na abosom no ye fufuto bi ama wanom a wamu die enti wamu ntimi nya adwuma ni enkosi ase enti enne na wasanso ababa besi sukoso na yahwese abemu anamu no yensa ebeka enti no ba wa bedu besa abahoma ne so sia ne ebisa nse ene okonfo no eba ye se amamere ne amane a wodi gu akwam no emu no wanom so atimi ba wasom na to asomayen ni zo mi aba yankwai akwasi sensese akwada na mu no ye hu me no ka say ifu no anado ebisi enewie a me no ka say de mpanimfo aya amamre ne amane ewo owabinsu mu akwara no ya yetumi eyi ni mu no edi apie na me ka say ena konfu omokofa konfu tani bi baaye ene yankukọ be senan ugina so ikani na enso nya de se akwara no omutumi ehu ni mu no na no omutumi mu se ne nra no eya akwasi nje nya de se amamre ne betumi aye adwuma no na no pay abrantie ne mabawa ewo bruni krom omutisi owadinhie mu ba bia akwara ne to mu ewo kronum gatamu omadi akira akwa kodu nsuo na mu kasia kese omahwehwa akwara akọ aba ebia wakwa kwose bia bi nkomu so no amino kasai omakwa aba nso anya de sa akwara no mahu no omachimu se omo ba abejo ma home kaka na se enido a ombesa tie ti no makwa kwose akwara no so mu no a ombele ti kwa swati no kasai de onana nkolei na omo won nche no adesuno pa SOMPA FM ade chinyi waso nti nkofo na akọ no a omo so nti meka se ebisi am no kasai de akato mbesa akọfre konfo no aba na ono aba beye amamre ne amane enna so mutumi se konfo ni esese ne no oba ayudan ta utue dia ne wo se uka na mutumi akase eno na ese o se busia ni nya udan ni bia ama konfo no o ma ya amante ne maba wo mu buni ko mu ankasa to mu hu monten so a
yes any and the Sadia on the court no mapa boy or maputia woman who are Polana. Indeed, that's why you need to say could again as we are Polana. The benefit for a song. Bawa yada se na sa owa binsuo kase ya ye ka ho asemi enye anumu na emerem ho na nsem wo kakra yi maami bi ene ne ma be asemiensa edika akoto mu awanmu ye sanso ko na esununso wenso nsuo no a ne nsani bi na efabru ni kurum ho no na nsuo ya ye ken so ifi kro no na eba se wura nsuo ni mu a nsuo ne ba bi tia na so eho ma bai ho no na ma eho na ma me ne ma no de ka akoto mu no ena sa abre no so ana atafo abre de ne yenye no na nkofo so ka tu ba ya ye bi obi antu na nsuo ne na chia da bi akora ne tu mu de na nyi ba bi a nka akora ko do tuni afia ko na nsuo ne mu no yentumi fa so bo ni mu bia na mu ne tie na si nti e be ka se eye sensu no ana wo akire bia wo ba wo be nsuo ni mu bia wo nsuo na fa no be senso ni hia na atwiafa eye disukete na nkadam Bawa yabeda se yefa wonsi ne kwaso amu ani ni akire wansaka mu na osanso de asom yen abusua ye ne amani boni bawa bedu ebrene bra no otenkra fira santemanta mu som yen no na woni adi sabra husemi mu nkomonti akwada no mfinhia enson wato nsuo no mo mahwa na nansanie wanum ehu no ti de besi akire no ye de beso mo sompa me busumene ne de ne tosudu enkron ene beto odwa se abrantie bia your friend no Samuel Amoa waku ne hu kani owie ye no ono ane mammienu waku won mu nyina aka ho na aposifo ekire se wo mo ye nhwehwemu no na wo mo ahu se ne hu kani ne your friend Alberta Hagan ena ne ma ammienu eka ho enkoda no ba ko di finhia no du nwotwe ya ba ko nso di finhia no edu oba no de ne wadi finhia no aduasa enkron ena wo mo epapa ene wo mo kunu etimi eku wo mo ya na aposifo etwaso echem se bebi asem esi ye no na eye two bandit link estate ye no ewo kasoa enche wodemo a eho na sabre ho semi esi ye na wobra aposifo eye hwemu akwahu eye abrantie Samuel Amoa no wo mo chese wo mo kohun no ewo suhum ewo no mo a chese wo kun wo mo wie ye no na wo otidom wo de ne ho akanwura na aposifo so ye hwehwemu ya wo mo ekohun no ewo suhum ekwan no eso na aposifo echese amane bo wo mo nsa eka ye no sem Alberta ya emprempe meka sei wahwe ne nkwa no na ni kunu no akwa ne phone na chese nisika wo de mobile money so ene wo yi ye nti abaya no ehu se nisika wo ne phone so no free so no ene wo pinche ne kunu ebusa nte Samuel mesre wo mesika wo me phone so ma wusu obi akoyi na ye wo ana ena ne ku Samuel se da bia nye one na yi ye nti Alberta ka che nte se wanka no kra ene ye wode ne be ko post for ho be ma post for aba be chim de ho ena Samuel Amoa enwu se baby asamre kwado sika de woyi wa hweyi a posifo che no ahwe a ne nsa on tu sam baby na no na nam so ema Samuel Amoa efa sekan ye ne yese etimtintintim ne yere no okun no owie ye yese nkwada bienu no so hu bra no okun yere no enti nkwada no wo muso okun wo mbekwa akokanti no be mo no enso de sekan no de ejin jama nkwada no mienu a yese posifo kopiem wo no ne nkwada no ene wo mo abigina eda mogemu a akwa ya rawosem na na meka se posifo nsa kanwa wo mo eche se Adabraka District Court ashan se onkwada roman wo mo se posifo eche do no na nko odi echi wo so won de wonku wo mo na posifo se wo mo hwe mo no na eyampa pa ese Samuel Amoa na aku ne yere wo wieye wo ku ne mamienu de aka ho a wo aya rawosem enti posifo che se nyame ya dum October bosome no ne de to so du embiensa 13th October eno na Adabraka District Court wo betna asam no so no wo mahwe ne gina bre se Samuel Amoa yampa ese woni ne ku ne yere wie yoku ne mabienu ka ho ananse enye no kra ne atamuo no na betre won sem foforo emu no kane kwantrefo be de akire ya no da Ghana Education Service GS adwumaku na no eye Dr. Kwabena Bempatan Dr. no ede susuye bia to just senkebebo a aban enhwe no wonyen sakyere bi kakra se de be ya wo mu ni mu de wo mo magidin wo mo wo ne wo mo wo se betimi aboa ma oha wodo bi obi oho no mo school a wo fa ye no enye ho no wonya ye obi oho no mo a wo akirichirichiri ni amane dey
obu ohonom so ebia baabia na nko opeso okọ no kra no course no opeso okokoye no enya de se wo me ye bi wo school ho ntia wo fo no ya batan ne de wo mani fechire ye pa beye enna kakra ne efri na wo twetwe mu saa e ma wo ko na ko se de be ya empenifo betimi ahye no ma ye bibi e de afa mo hawo no ho na wo kodu honom no wo mo a wo mo datan na no be ka se wo be ye de wo betimi bia se de be ye ohawo no wo be siesie no ma so no nyina no ansa na October ne de to so edu nwotwe no adu a adesuafo no ebe kwakɔhye wo mo dwumadie ase na Dr. Kwabena Bempa Tando wabra woni nsɛmtwefo twetwe nkomo no en wo so no na pens wabra no ye deputy director no na sa computerized school selection and placement system no ye wo mpanifo agodo bi a ewaso ye ho ano wo mo da so wo mo access entis wo how bi ban ten no wo maso ano obi ti se wo no ankasa sa brand director general no da GS ano ni mpanifo agodo bi no wo mo de dada so wo access entis anke ye betimi amma sa akwanya no ogidi se sa wo how we no e betimi afri ho from at least post the initial placement. The Director General had always had access during my time there. The CSSPS coordinator had always had access during my time. Myself as Deputy Director General, I was given access at a certain point. The Minister of Education, the Deputy Minister, so some key people were given access to help with especially resolving some of the challenges that may occur. Enia yekotie sesie eye Dr. Kwabena Bempa Tando kane na oye kwankyerefo abedi ekire ya woda Ghana Education Service ano wo adesuamu nsamo ene yeda so a yede kasie ejina na presiding member ya wo no owo Jabin mesini no emo asante emantemsu asante mantamu owura Caleb edu ajeman nasam na meken watayete ne chacha mu ene nipanifo kopie mu ewo KTI biaya wayeke adwumako ne diasi wonom a awofo ene ahwefo a wonom emma ebekọ SHS yahodo a wonom placement na aba no bibi a wo ho de ankoyie se de na adwechire mu no motumi akọ mo de akwakoto wonom anim no akoye ene wo tu awofo ne nyina afo se efiri na ekọ se wo ye wofo na wo ye hwefo na wo ba akwakoto BEC na ebre so se wonom select schools a ma ne koye se akyerkyerefo no nko a ena ebe select schools no e de ama mofra no sanse wo ena ye oba wo na oni bia ye akoda no ko ebetumi aboa wo enti na ya na awofo no brene bra no wo mo involve wo ho e wo selection of schools no emo ebien so dia bai enya no ena bia wo bi begina montene so abetwa yampia e ya abotre won mo nya komato yem se de be ya wa ye kadwumako no so ebetumi aboa wo no na mienum no kreni e fa selection of schools no akra meka afa ho ne say mbebetimi a ankene kwa se teacher ni kura wo transe na wo select ma akola bofra no at the end akola no wie school na e place na teacher ni ona be di akire e wo fo no na e be di akire e ho ka bi ona so obo eti no de ka mesere se be se ye place selection school selection na teachers no omma kwa omma wo fo ne mra omma nchechire mu no enko fo ma wo fo ne ntiase na wo fo ne hu ne se metwusu se metwusu de dia se nyame na do se beto ho a me na mepe era me faaye ejino ese meko ba ko ba se wo fo na ma na utiche ni wanga sa wo hwe se o se de hyehyɛ ntie me am ko twusu ama no na twusu ma no wie na fe beduro no na se emu wa na ko problem. Presiding member New Jabin Assembly no wono ene etua wonom ano onyenyafo Caleb edu ajeman afutu semni Yede kasiabo no kopie mo ewo yesi kasem emo na International Monetary Fund ya yetwa ni tiawa IMF make say wo mo aba bepie mo ewo memu ase na wotwe wie ye na wo mo eba ye na wo mo eba ba ye nhwehwemu review pa ye toso enum afa Ghana yesi kasem eho eno eda nchen ya project awodo ya ye ne ehu sikasem no ni nyina do ewo se ye bo ehu akonta ede kye wo mo na wo mo kyese wo mo ba wo mo bedikan akwakohia Bank of Ghana technical team no and afa Ministry of Finance one technical team one mienu and one di kan kwakohia one na one ahwe to year senior sikasem esietie e wo one asreye e one mo one so one wie a one kwakohia governor Edema Bank of Ghana Dr. Johnson esiama and afa oswafo ya wono and hwe yesikasem awonsam so Dr. Ato Forsen send pe mienu one wie a one ebekwakohia one e ba ni sikasem asankofo mienu e wo mai
mu a womo ene di mu tintiman pa enti IMF team no ebekwa akohia wore mu enyina womo se de etwa to kra ewo afi emu ena womo eye nyame ya domo a afra yebesimi 2026 no April bosume no ena womo besanso aba na womo ba be review ye etoaso na openya wono ena lead team eye missing chief Stephanie wono ena odi eye ekuo nanimu a womo ebe di se adwuma yi ewo omai emu na womo eche se senemidi kan eka ye no niama ye ene ye nim se ni IMF ye de kapa ewo odomu a ye ho kire kakra bi apena chese Ghana ye tu ye ni ana IMF ena ye ni ebakwakoto womo animu enu nti womo eba ama eka ye di womo ni mpanyfo betena se na womo aye nhyehyeye ene niama ye di ye sika no eye abra ye kobo bosia ewo IMF mebi a etwamu no sa ne meni nyina sika ye de ye project awodo ye de ye ni nyina do womo eba beje hu akuntebuo ewo bra womo aba bepiemu ewo omai emu a enwo nkratasam anopei aba Yetua kase bono eso Volta River Authority ya etwaniti awa friend of VRA womo ebo amane senhyehyɛ kitini bi egu akwan mu sɛ de beya enche Akosombo hydroelectric dam no sutade kese no wombetimi adane niemani na akwakoye bia bia wombetimi astore nyinam no dodo no asade beya daachi bi wo mu hia wombetimi edi dwuma na aboa mo mai yenyina mahondedi adwumadi no so etimi akonkan na sa project we no wo mo kiremu se edru bia ye bia wo mo da so ade wo mani ebo mpen hwehwehwehwe niema se de beya wo mbetototo niema ma no akoyie na ukọ omai emra se bedwamu a abedwaku a wo mo ena ehye nyina mamodin eso committee no wo mo kọ Akosombo honom eho ena penyina wo hye kire se chief executive officer engineer Edward Eko Obin Kenzo wo furu simpie ya wo de nsemu etu dwa no ena wo kire mu ese sa project yi se de mabọ ne tofa no wo mo ede gu akwam se de beya nyina mo no wo mbetimi akora dodo no a na ebre semu no wo metimi ede dwuma. What we're also doing with our hydro resources, because it depends on nature, we don't want to deplete the hydro. So as we are transitioning to renewables, and because renewables are interruptible power, when you run the renewables during the daytime, in the evenings they are off. So what we want to use at Akosombo is as a battery, because when you use a normal battery for the renewable, the cost goes very, very high. So during the daytime, when the solars are running, we'll preserve the water in Akosombo, then in the evening we'll bring the Akosombo on board. So now it acts as a battery and save the country. When we're able to do that once, we can do it for the whole West Africa pool, because we have a huge water resources. So at least we always have a maximum amount of water to support generation and also to levelize the price, as I said last time. So it's a steady we are. Na owie ye no wa mane nsem no anso ho no mo a wo kire mu se wo mo aye emfihia enum assessment nhyehyeye bi wo honom ya ebre ne bra no empenifo ahodo a wo mo nimde e wo sa adwumadie no ya dodo no afira mo ne wo mo ba na wo mbe assess se de enuma esifo ekọ e wo dam no ho wo si emfie mienu a etwa mu no wo mo eba emfie miense etwa mu wo mo baaye be hye se de enuma esifo ekọ afei emfie mienu a eda yanim nso won besan aba bre ne bra no na wo mo aba be hye se de nioma esifa ekosika wo mo de ehye adwuma no emu anya bia niema wo mo ye ho no kra eye safe se beboa mabombo ho nsem so atimi akonkan eba yenyinam no a enti yenhwe nimu se emfihia mienu eda yanim nso sa assessment no ebekoso kopem sa 5 years na wo mo de ato ho ede amadwumadie no. We also carry out 5 years dam assessment that experts from dam review board across the world. They come to assess the dam to advise us the integrity of the dam. They were here about 3 years ago. They'll come next 2 years to assess again and advise us. There are some recommendations they are carrying through, and I'm sure it's part of the expenditures you see in our budget to make sure the dam is safe for the next another. For now, per the work that we've done, we've extended the life of the dam for almost 40 years. Yes, that's what we anticipate we've done. And then I could say to the same, but I could say the works are still also ongoing. I could say we did a bit of retrofitting about 5 years ago to also extend the life for 30 more years. Any ekuti SCAE engineer Edward Eko Obin Kenzo wono ena ehye kire se panyinipa woda VRA ano. Ma mejifa abragwamashi swenia wono and washe tourism
cultural and creative arts industry no so na wone ne mpanimfo akwakopie mo e wo framanta mu na afemu a eno no wo anafo fm na wonom ekoye tourist site bi e wo important ho asabio kamia yese omanyi yani enko ho wonom akwakosrasra ni nyina na wonom koye na Ketu South MCE edi wonu achi na womo ekoye na womo ko baabi etese Princess Town ya no ewo keta empatam ho no womo fort bi ho no a wonom chimu se atete apansante na wo sempanifo ema wani ekoho wonom wieye omko Avu Lagoon enso ekokohwe ho sede tutade no etie na nsiesi a wose wonom siesi ho ema etumi eye attractive ema adehefo achichi ne benche ya ba ho besra no wonom etumi disane ma nyina egwakwam na opiemu ewo Ketu South one so a womo chimu se womo baabi a na ye nanano bra ye de ye konko asom no womo chichi eye nanano bi a womo do akogu wo ne ade ebi ye fort ebi nso ho no mo a sade wonom adakreti ho na ye ho anika ne nyina no wonom konsrahwe na mame jifa abragomashi ene SOMPA kase edi nsemi mu komo. 27th of September is World Tourism Day, and we decided this year to link it to the Blue Economy workshop that we have just finished with the Ministry of Fisheries and allied agencies and ministries. The idea is that if we as Ghanaians want to tap into the Blue Economy, then we have to pay attention to the coastline. That's from Aflawu all the way to Hapasni. Tourism sites that are in the Volta region are scattered all over the place. In every part of the region that you go to, there's something extraordinary there. Mame jifa abragomashi eyeswania wo share tourism, cultural and creative arts industry no eso eno kasa eno achi no MCE ya wo soma de share wonom ewo Ketu South mesinenum owura Nicholas wakachi wono so ene SOMPA kase ensemu say the assistance of my honorable member of parliament Ablaji Fagubushi, we are seriously in talk with the road minister to consider most of our roads, and I can tell you research has proved that investment potential of a country, all these important potentials have been communicated to the world by tourists. Tourists communicate to what they have seen. Tourists will communicate culture, tradition, belief system, and security. The first source of information of investment destination of a country is communicated by tourists. MCE ya wo Ketu South mesine no emo onanyafo Nicholas Wokrachi en wakasa ne nyina efa eye 27th September ebra ne edi World Tourism Day ya ma mejifa abragomashi ene ne mpanifo nyina kopie mo e Ketu South mpotam ho wanum ye na chese fra mantama na afofem no wanum koye ena dwumadie ne kasa ho nyina esiye na enchebia na MPP amanyuko no ebi akwenya to wo se wo a wo pese utu franka e de ba amanyuko no wo akwenya ese ode o forms e be kwakopiem e wo wo headquarters e wo nkran ha sei na meka sei nipa enum na etimi e file wo forms ya wo ma chase ya wo mo eye campaign na eno enam so ama chama wuntumi na afenso abronye DC se tiefo be ka ya nansemo na videos bi na monten so a na wo mo kasa se MPP amanyuko no womo eye kana na bi se nipa numu a womo ejina se franketufo se MPP amanyuko na chitafo enya womo emugidie ne yeto aba na ema womo a womba be franketufo de ama amanyuko no wo se MPP amanyuko no mpanyfo ahya se eye kana na bi a chese police stations album e wo se womo hweso na womo edito aba no womo ahyeda pa na nipa ba ko bi womo epese se nipa no na odi nkunim nti no womo ahya se eye kana na ewo wons asia no a womo national secretariat adwuma e wo se womo eye no ase womo ehyekyire na womo wo ne masebe ya se nipa no a womo pese obeye franketuni ede ba manyuko no womo ewo ase na no na ene ya enkrata bi every national leadership mpanyufo ya womo ewo MPP amanyuko no mu a Yera Justin Kodua Frempon ya wono na ye twatwofo panyi edema amanyuko yi ne nsa ehase na womo ba bonte de atodwa se sansemu a chama wuntumi ene abronye DC womo de namo a womo eka ede fa amanyuko no no womo kyese MPP amanyuko nim nimu hwe womo kyese eyehrodo redansem nokura bia enimu se empanyufo ya womo ewo amanyuko nim ebe hyeda pa se womo yeyiyimu bi na womo ade nipa baako ebe so obetu franka no obra ewo se afiye edi enimu ya no womo kwoto abana womo ni timi nipa amanyuko ne chitafo ebe so obeye frankatuni enti empanyufo ya
wɔn mo ɛwɔ amanyɔkuo no mu ɛnyɛ saa adeɛ ne da deɛ wɔn mo hwehwɛ ne sɛ obi abɛyɛ ne campaign ɛbɛka asɛm de asɛbi o ɛbɛtɔ ɛyɛ abatoɔ wɔn a wɔtu aba ɛde yi ɛyɛ mpanyinfoɔ no ɛbɛto wɔn mo asomo na sɛ mmerɛ no so na wɔn mo ɛkɔto aba no a nipa a wotumi ka wɔn asɛm ɛyie no yɛ ɛtɔ ɛyɛ wɔn mo asomo no wɔn bɛtumi ato aba no ɛde ama wɔ na ɛkɔ kasa asɛm wei na owura Kwame Bafo abronye DC so tumi kɔgyina baabi kasa wɔ no mantam no kura no ɛyɛ amanyokuo no abɔm a wɔn ɛtrɔtrɔ din wɔ mu asan nkrɔfoɔ no ɛna etimi kɔto aba no a na wɔkɔ kasa wɔ no ɛwɔ monopoly ɛwɔ saa abɔm ne so a na ama amanyokuo no titaafoɔ bi nso wɔn adwene mu nhyɛ da ntene wɔn enti wɔn deɛ wɔn asɛm a wɔn ka no ɛyɛ tietia ɛyɛ owura Kennedy Japan camp no wɔn asɛm yɛ tietia sɛ ɛwɔ mu sɛ mpipi amanyokuo no wɔn abɛ distance wɔn ho wɔn atwe wɔn ho ɛde afiri nsɛm a kyɛma wuntumi ne abronya aka ne deɛ nanso wɔn sɛ ɛnyɛ enough ɛsɛ sɛ yɛde wɔn ba saa abedwakuo mmienu no anim na wɔn bɛyi wɔn ho ano na ne korakora mu wɔn krataa mu no wɔn sɛ owura Kennedy Japan na tena yɛ deɛ wɔn ayɛ krado sɛ wɔn bɛdi nhyehyɛe no so sɛ eduru sɛ wɔn kɔ akɔyɛ bibi ne wɔn dwumadi a wɔn yɛ nyina wɔn campaigns ne bibia no wɔn bɛma nneɛma wɔn da hɔ fine sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔhaw bia ɛma na enkrataa yi owura Kwesi Kwaten Esquire wono ena ye campaign spokesperson kasamafo edema onunyamfo Kennedy Japan wono ena nensa ehye saa enkrataa yi ase na enia ye be fra bronya DC ene chama wuntumi menya Ghana ni bio ema wonom abanake Wamu animu abeyi bebe kura wanum kohusi yi bi mudi afiri mu ya eye delegate fu ya enti ada so agina mu e delegate anyankopon ya ademu a 31st January wan wakwato aba ayi frankatuni e de ama amanyoko MPP ehirado na ekuo yi e di Independent Media Caucus pani a wono oda no eye Nana Abeku Biden wanum so se wamu hwehwemu a ya wanum ye wamu so wamu timi hwehwem se ye baba beto aba bia wamu so timi hyadem na wamu pie montene na wamu tigum na wamu bisa Ghana fo ade kyerɛ sɛ bi aba no hwemu asemasi ano benten nekɔ na wanum se empanimfo enum a wanum nyina pɛse wamu him frank ama amanyoko MPP no wanum kɔ hwemu no delegate ya wamu MPP mu a nyakopon ya adum a 31st January no wanum beto aba aye 34,736 delegates wamu na sesei wanum wahu eba no mantam dunsia no enyina na sa 34,736 delegates no wanum hwehwe mu ano emu 10,090 emu 10,000 kwese emu 10,901 delegates ena one mu kire mu se won beto aba no e de ama Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enti se 10,901 eto e de ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia one mu se ejina homa 31% na emu 128 enso eto e de ama Dr. Osayaw Adutwum eno so no se mu 128 no eto de ma na eno so ejina homa 0.3% na afenso emu 5,569 eso ahyebo se won beto aba no ade ama Kennedy ohene akompreko Japan eno so represent 16% na bio de nu onu otwato eye 8,901 eno so one mo chirem se eye Dr. Brian Echampon no represent 23% enti wohwemu ana chese de otoso num ni kura ne de enipa ba kokora nka so beto de ama nti enipa nan yi ya won pese omu franka de ma amanyoko MPP no na chire se enipa wo betumi aben Dr. Mahmoud Bawumia yie pa eye Dr. Brian Echampon wanhwe yi a wo de ade no be kɔ runoff ye nhwehwebo bibia mu a wo region all the 16 regions no na wotumi wo bisa delegate no na bewi abato no say every say what eba abako nsini ewie no all the regions na yewie no kofa yetumi enyo kasa delegate no kasa 34,736 enyo ekasa enyo kasa no miwie no wobobo baby obi apede auto de ko Bawumia Adutwum Kennedy Brian Achampo Kennedy Japan we na no obi akakan wo hwe table no sa wo kakan no wo percentage na din na won aba akọ enim pa Dr. Bawumia out of 34,736 no nya 10,901 31.38%.
Nana Abeku Baden wano ena Independent Media Caucus for Development no wotua wo mo ano wo wie ye won kasa nwe yo wose wo mo benchmark ye da ho be se 50% ye wose enkofo numu a wanum gina wo mo hwehwe mo nkoye kwabreje Japan wanya wine kura ekome kura no wose enan na aka no obi en ho no obetumi atra 50% enti no said ade ne de run off ebeko obi ayi ho obetumi wanya clear win so cross them 50% na MPP constitution na tren in Sunday aban say what wa aban dia obi eni ho abotumi run off na ba it is a brana champon onye Dr. Baumia yan 10,901 na bra champon 8,091. It's a econo that may acquire there. Let's say Dr. Baumia, na brana champon, or boko run off. No, that's Nina every region beyond the assessor, which a table no, the one every region beyond, will be a yang from Papa is no way may mean, but do central region Adina, will be a year so, and also a table no. Independent Media Caucus for Development IMCD wanobanu deni Nana Abeku Baden ensemni. Na nipa enum ya womo ekopeke form a womo enum kwan ese nyame ya dom na echitafo ya wono MPP amanyoko no mo eto aba no ema omumu baako baba be kura franka e de ama MPP amanyoko no make say wono hyase eye campaign den na Dr. Large Mahmoud Bormia na woka nipa enum no eho enedue wakakopie mu ewo mfimfim mantemo ya wo hyase na waye ne campaign na wo de atodwa se wokodu mfimfim mantemo a wobekwa kwhia na no mata nkonya esanse ura krobie mu esanse womo yewo ayonfo ewo hono mu asase eye wono ede ntino ewo se wudi kan ekohia na nanom na womo ede nsegu fom na womo preprekwam amawo na dwumedi a wo se wudie no botimi edin kama nti Dr. Large Mahmoud Baumia campaign team se wokodu fifi mantem pe wobekwa kwhia na no mata nkonya na wode womo edi enkomo wowie eno a wobekwa kwhia MPP amanyoko no mu etitafo ya yebeka se grassroots womo fompa ya wo boy dwuma no womo obekwa kwhia womo nyina na womo etime di nkomo e de afa kwan ya afiye di enimi abato a eba bekoso no womo etimi ato e de amano a ene enkrata ya abano every Baumia campaign team a womo chese ne tondo wo de akwakopie mu e wo mfifi mantemo Abusuan ye ko ahomane so na ye ne Kwame Redu yamane boni a woto nkra efra santemantemu ebre yakwa kodi nkomo ne nya no entiye ese Professor Jane na no poku agima ye mampani abedi achire wode apropo bi akwakopie mu e wo honom na ensema hodo a ekoso eni dwumadie no ankasa ne tisu ade kora eye no Kwame Redu na ebetimi amaye sama ne bono Kwame otemenka mahai Majuzi amini aba yo bibia bokode na ewie Professor Jane nana aprobo no efade ho ehefa ne hefa so no wonam bone tofan na yemfanda ne atiefo yo mini aba ma men na sin sabe ya minu kasei gina mamponti ye pabre na minu gina me kasei na gina ye ma me oba poni a on na tesu bi nu Ghana mampani abedi echi na muntu a wotu di aba sentimental na nidumedi a wobedi ni wa sentimental no ye di kan se ene wadnani eba bese mampontini market a aye nkodosie emesantere na wofi mamponti ege ho so a wobekọ swame ehon so akọheze ho so die no enye chizi osadne ni bese closing market a eno so aye nkodosie ewo ho no na eniso de ni akose na SOMPA eniso ko to di enkomo na de tima so ka se bi enti na amayela ana ne hokọ no betwin na Africa uni ze mi na ya koside ena naso eye duada nti ye double nti na ese na yewa nti ko bẹ́ẹ̀ni na akoya mama dada o nti na msoma mi kase no yewa ebemu ekodi ekuma kakra nti na ma no ho kwanu kinkaso no ebekọ ani no ekakra ama ya dwumeje ni so etumi akoso na ebebi a menu kase no abaka chipin na owo paafre isi ha ma ya ma fontin ha
na yɛpɛsɛ mmedi nkɔmmɔ kakra na yɛ sɛ ɛnɛ sɛdeɛ yɛwura yɛba no nkyɛn kakra na wɔne ne yɛwura ɛne na ɔba no nkyɛn na bɛdi nkɔmmɔ yi yɛahwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ ɔno nso n'ani gye ɔwɔ ɛde fa dwumadie ho ɛma ɔno nso yɛhu ɔnabo yɛma ho aha ɛde ba SOMPA FM so ɛnyɛ wie ɔnabo yɛhu sɛ ɛnɛ deɛ wɔha nna yɛbibibi ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔmampanya bɛde akyire wɔba wo nkyɛn ɛwɔ ha ɛwɔ mpi saa so yɛhwɛ dwumadie no yɛpɛpɛ paa ɛne sɛ yɛwɔda no nyinaa kyerɛ wɔkyerɛ mu nyinaa ne sɛ yɛwɔ yɛma mpanyin a for the first time in the history of Ghana politics now Oba no the SOMPA FM vice president and into vice president akuhia say Gabriel no ka say Kwabri Mampontin Kwabri is the Mampontin the municipal capital Mampani every day and I assume no what say Mampontin market is what is here who say no and the municipal market wa if you ma ko jumi and you see ya yemfa yensan kan bi yema ho bi mu Oba Kumase working visit ya bro ni kaneta Oba no aba be yadwuma no abehwe se de asantiman mu tie eno na pesen no atadwe yate den na ene kwa big east municipal capital ba jai esia 12 years ni ya Professor Miss ede ninsa esum so besie na kofi anto ata ban ko opposition eti wa bepem sa abre no eno na maame no fotabre ba amantan no ma no wo se Oba na Mamponten for ne kwa big east for yeso anya so mpa so bi enne ye nyina wo hede yakoya asantima nyina na asia hawo Kwabi man nyina nkroto maako aduanan ntia no ye nyina na ye de maame a wa tu ene eguso ene se municipal chief executive wo a akwan se ene atwe yem na me wo na bo ma ye hwe dwude nyina no wo bolo tofa dia me san se ye nyina ye tie SOMPA ene de akadifo a o ma te de dia wo ka no na kwase sembe no de e hye nkofo a ye me ka kire Kwabi East na inkro kwa SOMPA ko nyina ne se ejati ye die yesi a okron no aja ne wo mu no ono mu nyaso mfa so kete esene wono maka se ejai a ayese ni e wo ho a ye nhu da bi eku da bi fi ni ehu ba bi ekosi ne de ye no enti am say IGF internal generator fan kwa wo municipality mu Kwabi is kwa no e wo bom ye ni ja papa bia o ba bia o Kwabi ya hin ko Mamponten de ya na ni da so ani de me kan de ahye wo man ni nyina nkura ne se ya se de na ka afia bruti no ni de dem NDC aban ya sabe na omampanyin ma na otia kunya so no ono na ya omampanyin be de eche ema omampanyin nese ono na baba se yese yin si daje enti na meka se de na ka sia bucho ni ndi wo mu enti se yentimi ansi abra na ye wapa wa na e opposition a ya ba power yi no omampanyin da yesu mu no waka e okuma se abonten abra ba tanki to no wo se obesi da we ni wo sikro from da na ba ba ye aboafo de aboa kuma central market ali nti se ya de omunyina mo mpa epa ense nyampa enfamma Omampanyi John Dramani Mahama oni SOMPA FM aye no vice president no ne die bu bisu na de kwankwanse na me amaya ka tipanyi ame wo kwan kwa be imensi kwa be imensi mo ye nyina ye pempe so ananko na ya boa e ma ejai aba nti mpa ye ne yi a o ma nyina nya arehemu eno na ye adwuma bi nso we de mo na mo ye na mbetumi aye ampa yo ma nyo ne sikro from ja yo ne no ana yi yo na ye yo ne si Abuja yo na ye atonsu market yo no na ye aso ati die na jama ma nyo ne fene tirayan president Mahama aka be wobeye no wobeye ani nti amanko ami gina ha ma ye ne kra chipan de meka nyina ne se emre na du enti o ma ni nyina anya resimu no mu jaye me kia SOMPA radio phone nyina ya we abaka chiteni a owo Kwabi is Mamponten ko town no oni na ni din ko na ko sia de emu na ne gwa tuma ye ten o Mamponten na be de chi na me do ha ti ye so ni se de ba obeka ene bosha we ni se Kwabi Kwame mo eni adwuma yedasi ye papa ebusuafo ya mane boni Kwame Redu na mane bo awodi efri Mamponten eba ye ne kokotieri ye kaiwo se aha aye SOMPA 106.5 FM Accra ye pram to breka se bo na yedaso aye kinkan de emamo na Bell Beverages for Roma eni etna se ye nya hoden na yetumi ebe kinkan ensem no de mawo makacho dada se Bell de oni omu edi dwuma na chese program kro no yade se ekoyi ankasa mo
a Friday no mobile obi bus ni bi wo do me market no mo ankasa mu hu bi enye ye ne ebeka ene bell cola 7 star Belmont na pressure product no edosom ye wo fruity goodness wo hono ye wo bell squeeze no grapes no dosom afa ye wo orange de ye wo pineapple flavors ne assorto chese wo de wo pe bia Bell beverages wobenya bi ewo womo asoye ena womo nso ena de bella kwansuo no aba edwama so nti program bi a wo ye no ya wobehia drinks ne nsuo dia serve wa wo de ye kanfo Bell womo products ne bi ede amount wobetimi ehunu womo ewo Facebook so Instagram and TikTok be bia womo ho no na emom no e bia wo na social media no wo nye that type number wo be frɛ womo na wo tu bia agu shop mu no waton 0544 335800 0544335800 time heba meseni o mompene no ene aduro titashe a eboa ne de atu atiridi yade ase time heba mesem pacho wonu ato na untimi ne de awie yi kope bi ne nonom ebeboa ma nipadua no asisi ne ho so na wo appetite no so aba na bibia timi akonkan OBAAPA time eno no me pacho obi wo ho no obeda asore no na ne honam nyina ye ne ya wo de bia complaini ena meti pai me na me dwonku na mesisi ena meti ena mehwene me pacho time heba mesa ne kanfo ede ama wawie pebi nenom ebebo am apomde ho nsam atimi akonkan wo ba ne bema wo ha ewo wodwunso mu no eno ye time mixture ene ne capsules eboasiesie woni padua no empom agudie na nkoyie emfama wo ne wo yere a mumienu mu mpabi na mo no mebekla ni nyina ede afiri ho ubo wura baby etonton nro bi a ubenya time heba mixture ni ene ne capsules ne bi ato number na 0244 417 669 0244 417-669 Tontina 74 Dudu no ya no se di na e wo debro so e di ne ya wo debro so to wo man kasa ama ne short form ya ye friend T74 ne nuane no dudu no e na hye mu ma ye na no mu dudu no ano wo mo hye na wo mo no bra no mo nya pomden mapa no wo mu didi wo mu dwuma no ene wan na ekotete haba ma kono anu akukuo ni ade ye ni sa adaje no eniti na tonti na adadwe ne ho sei wo mu ntimi nto tete atempo no nkyene na mo no wo ntimi de abefo kwan so aye ne kama ene wo tonti na bottle ne krasa de esifate no a wo kon bedraduro no pebi ne to ne beboa mu a mo wo hawa hodo se bia hypertension high blood pressure wo sugar no de bia enaye me pacho prostate enlargement obu ho no ma na sifita white okasa wa ha no ma wuntimi nyina ho enka